Okay FM 101.7. Okay, 101.7 so nie. Sɛdeɛ mebɔ ɔmamaneɛ kane no, yɛwura Richard Asante Yɛboa ɛwɔ ha, Deputy National Communications Director, ɛna ɔsa yɛ aban kasamaafo ɛfa nneɛma ahodoɔ a wɔma yɛ infrastructure, na yɛne no ɛmfa nkɔmmɔ ɛnhyɛ ase. Agya, memo akye. Yɛ mɔpɛn kɛseɛ. Na bɔkɔ ɔdeɛ? Onyankopɔn ne yɛ di ne yie. Na agya, wo nso mpom te sɛn? Yɛso yɛ ho te bɔkɔɔ paa, kama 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 kama. Na mi sɛ wobɔ adwuma paa. Yɛbɛda ase. Mi sɛ yɛka Ghana ha radio adwumamfoɔ, wɔn a wɔbɔ shape country no yɛ, na yɛ views ne kwan ntɛm kwan a aban tu mpɔn ne discussion in the various political atmosphere, na ɔpan mi sɛ wakwadara wɔ mu, na Nyame nhyira wo wɔ adwuma a woyɛ, because ɛnyɛ easy sɛ all these years no wobɛso atu ho asi hɔ na waso ɔman no ɔda kwan wei so. Nhyira nka wo, nhyira nka wo so. Amen, amen. Ɔpani, Nyame pa Monday na ɔman ɛkɔ akɔto aba, na wobɛte a yɛ a wɔn a mo ne mu si agan paa ɛyɛ NDC, wɔn abɛdi aban pɛn 4 years mu ni, ɛna wɔn kɔɔyɛ a mo mo baayɛ, na yɛ ano deɛ wɔn ka no sɛ wɔn sɛ da bia NPP aban yɛ kan o, free SHS, free SHS, wokan free SHS, wɔn ntumi nyɛ biribiara nka sɛ yɛayɛ wei, ayɛ wei, ayɛ wei, ayɛ wei, ayɛ wei, wei. Wobɛkɔ no, biribiara ni hɔ saa. Woso yɛ government kasamaafo ɛwɔ infrastructure, wadawoma biribi aban ayɛ, ɛyɛ bi a obi wɔ koraa a wɔn tie anaa wate bi na wɔn wɔn tee na wɔde gyina soɔ akɔto aba no. Wadawoma, yɛhwɛ. Meda ase bebree, ɔpanyin. Yɛhwɛ Nana Adankwa Akufo-Addo a ɔyɛ da number one a wasom ɔman afiri n'akoma mu a yɛnim sɛ Ghanafoɔ nyɛ so mfasoɔ bebree no, obi biara ni hɔ a ɔbɛtumi acompare any government in our history, the first 3 years ana ɛkɔ 4 years, nea wayɛ in terms of infrastructure subsector no to nea Nana Adankwa Akufo-Addo ayɛ. Na even wo compare MP NDC kora 8 years no ɛna Owura Akufo-Addo, na ɛno kora na Akufo-Addo nea wayɛ no, NDC foɔ no, wo compare, ɛnyɛ yie. Ɔpanyin, edi kan, hwɛ, aban bia ni hɔ a waba within the first 3 years wayɛ even two interchanges, the first 4 years. Aban biara ni hɔ. Aban bia ni hɔ. NDC second term woyɛ so a wɔn sɛ sika no wɔn na kɔgye baa yi o. Ɔpanyin, ɔyɛ meba mɛkyerɛkyerɛ mu. Mate. Mɛkyerɛkyerɛ mu koraa. NDC ne ntorɔ ne akɔhwisɛm kasa deɛ, ɛde baabi a na ɛyɛ bebree, but nea ɛwɔ mu ne sɛ nnɛ kora na yɛpɛ sɛ Ghana man te ase. Hwɛ, ɔpanyin yi, yɛhwɛ bi te sɛ ɛyɛ Tema interchange. NDC foɔ na ɔmo wɔ adwene, na aban biara betwa mu biara so wɔ adwene, because na saa saa traffic ɛwɔ saa Tema area hɔ no, ɔmo hyɛ nhyehyɛ bi, na nyɛ saa nhyehyɛ no ho sika na yɛkɔgye. Yɛ yɛyɛ other arrangement a yɛnya sika a ɛyɛ parliament approve yɛ in 2018, August 2018. Ɔpanyin, August 2018 na aban bɛn na ɛwɔ power? August 2018 na yɛ NPP. NPP. Sɛ NDC na ɛwɔ ɛyɛ sɛ ɔmo kɔpɛ sika no to hɔ a, ɛba ne sɛ wokɔpɛ sika to abere a parliament approve na wotwɛn sɛ yɛbɛ disburse, na parliament approve yi a, na wontumi nka sɛ wokɔpɛ sika bi to hɔ. Na me no mɛma no nokora wɔm biara no bi ehu baabi a ɛsɛ NDC nya credit kakra bia no mɛbom. Nti Tema interchange no, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛna ɛkɔfa saa nhyehyɛ ne baeɛ a nnɛ yɛwie. Kɔ Pokuase a, Pokuase NDC foɔ start arrangement in terms of sika no ne yɛ baa yi ebeso ɔmo start arrangement no, ɔmo nhyehyɛ ne sɛ ɔmo ɛyɛ three tier. Yɛ baa yɛ ne so no, ade wei, sika a mo kɔ akɔ, sika a yɛhu sɛ mo pɛ sɛ yɛde hyɛ mu no, yɛbɛtumi de ayɛ four tier a ama na yɛ the second biggest in Africa ɛna the biggest in West Africa. Nti yɛbɛso mu ɛdane dan no ɛna yɛayɛ no four tier mparampaa a egu so a yɛyɛ. Nti ɛno nso so sɛ NDC fo ntumi ngye credit for that. Wokɔ Tamale interchange under Sino Hydro infrastructure project no so a, ɛno no bauxite a yɛyɛ nhyehyɛ a yɛ use bauxite leverage on a yɛngye saa sika a yɛde bi yɛ various township roads across the country, yɛde yɛ major infrastructure works across the country. But ayi Pokuase wo deɛ, mɛ mɛ nka to short, ɛsɛ mi commend aban ne wɔn a wɔn yɛ yi no. Wɔn sɛ first no yɛyɛ kwan a one wobɛhu sɛ aborɔfo, Chinese foɔ na atwa ho ahyia, but this time deɛ Nɔkorɛ paa. Mesi mi ɛ Ghanafoɔ a Ɔpɛ yi ɛma misi nneɛma bi a Nana Adankwa Akufo-Addo yɛ no wɔn. Ɔhwɛ adeɛ a Ghanafoɔ na ɛbɛ benefit. Hwɛ, maame, woka asɛm nyinaa ma me kae de, wokae sɛ ɛyɛ Agenda 111 a yɛsi over 101 hospitals across the country, including six regional hospitals across the country. Wonim sɛ Nana Dankwa Akufo-Addo ahyɛ sɛ saa project no a yɛsi hospitals no, mma yɛmfa kɔma foreign contractor biara, yɛmma Ghanafoɔ nko ara na ɛsi. The highest, biggest ever investment in the health sector in any country within the African sub-region. Sɛ first 3 years yɛahyɛ saa dwumadie bi ase a yɛsi 101 hospitals. Yɛahyɛ aseɛ. Yɛahyɛ aseɛ. President akatekate sɔ Koforidua, yɛahyɛ aseɛ. Regional ones ni yɛahyɛ aseɛ, ɛyi ɛ district hospitals ni yɛahyɛ aseɛ across the country. But sɛ wote yi a na NDC foɔ no ka sɛ adeɛ no budget no ancapture a, montumi nhyɛ aseɛ, mobɛtwa sɔɔdo mu kɛkɛ. Ɔpɛn yie, onim bibi, onim sɛ ɛyɛ ɛ free water, free electricity. 2019 yɛ budget na yɛde kɔ parliament, yɛn plan sɛ COVID ba nti yɛnfa nhyɛ budget bi mu, but eduru hɔ no, Nana Addo Akufo otu wɔn mo a yɛyɛ sɛ a ɛnɛ mi n'o kasa yi, still nipa 1.2 million Ghanaians enjoy free water, free electricity, ɛna the entire country yɛn nyinaa enjoy free water. Nti obi bi a ɔbɛka saa no sɛ aban de nhyehyɛ no gu fam a, nea ɛsɛ ɔyɛ ho biara no ɔyɛ. Ɛna kan ho sɛ aban atu ho anammɔn akyerɛ kwan yɛ ɔfa so ɛfa de saa arrangement no, ɛna even sika a yɛakɔ akɔgye no parliament, yɛakɔ parliament ahwɛ mu agye ato mu in terms of saa hospitals. Nti ɛne deɛ NDC ni biara no obetumi aka saa asɛm na ɔpanyin. In terms of infrastructure no, yɛhwɛ ɛyi, mika Pokuase wie no na mekɔ Tamale. Tamale yɛ. Tamale, the first ever interchange in Tamale, nsi da, ɔmu ni bi koraa da. First ever. Ever interchange wɔ the northern part of the country. The northern part of the, ɔmu ni interchange, the first ever, Nana Dankwa Akufo-Addo ɛna ɛde akɔmɔ ɔmo. Owie a, yɛkɔ ɛɛ ɛɛ PTC interchange wɔ Takoradi a nso yɛakɔhyɛ aseɛ a yɛyɛ, ɛno nso under Sino Hydro project, ɛno nso NPP aban ɛna ɛyɛ. Ɛnɛ n'ano ada yi, Beach Road, yɛama contractor $100 million contract sɛ yɛnyɛ saa Beach Road nyinaa. Yɛyɛ two major interchanges on that Beach Road. Traffic wɔ so o. Yɛnyɛ easy, nti yɛbie mu, ebie mu ayɛ no kɛseɛ, various lanes at various ɛyi, yɛyɛ major interchanges on that street. Aban bie na wɔtumi ayɛ saa. Wokɔ the northern part of the country, mi n'o kɛse, yɛwɔ the biggest investment ever in the northern part of the country. Ɔpanyin mu adekorɔ, Pwalugu Multipurpose Dam, $600 million a ɛbɛma yɛn nkanea, ama yɛn nsuo, ama yɛn nipa a wɔte hɔ wanom. Yɛsɛn de bi ayɛ irrigation a increase the land a yɛtumi plant wɔ so, sɛnɛ bɛyɛ nipa bɛnya aduane adi wɔ the northern part of the country ɛne the entire country. Wokɔ north hɔ naa nso so a, ɔgya, in terms of One Village One Dam, yɛma contract for 540, yɛwie almost 420. Mmerɛ a mi n'o kasa, nea aka na various stages of completion a nipa nya nsuo tɔ. First edu mmerɛ bi wɔ ho na some part of the country, wokɔ mi kurom Brafo area hɔ ɛne some part of the northern region, ntɔkwa kora tumi ko esi wɔ nsuo ho. Funanifoɔ tumi ko, obi ne obi ko nsuo a nipa anom no na yakɔ sɛ no. Nkyɛn sɛ nsuo ho ayɛ den edu a, na adwuma kora ni the northern part of the country, obiara ba the southern part na ɔbɛpɛ biribi kakra yɛ. Afei nsuo start tɔ no, akɔ back akɔyɛ n'adwuma. Ɛnɛ they are doing all year round farming wɔ the northern part of the country. Ɛne nti na ne nyinaa aboa a me ne kasa yi, about 19 food crops yɛ export under Owura Mahama na mamuo no na nyɛ saa ne ti. Nti in terms of nneɛma a yɛayɛ wɔ infrastructure no, ɛnya ade ketewa. Yɛkɔ in terms of roads wɔ na ɔpanyin, aban bia no hɔ a in our history as a country waba a, within even the first 3 years wɔtumi awie over 350 kilometres of asphalted road. Aban bia no hɔ. And Nana Dankwa Akufo-Addo, yɛayɛ 750 asphalted roads across the country a yɛgu so yɛ everyday. Wokɔ Kumasi a, wobɛhu Kumasi township roads, all the constituencies. Wokɔ Greater Accra, wohu mɛboa yɛ asphalt yɛyɛ baabiaa. Agbogbloshie, kɔhwɛ ɛnɛ, kɔyɛ Agbogbloshie, yɛayɛ hɔ kwan ne nyinaa, obiara hu. Kɔ all the parts. Agbogbloshie baabi a wɔn tɔn gye ne sa no. Kɔhwɛ, ɛgya, Yɛayɛ kwan no fine kanea ah! bom. Yɛayɛ hɔ ha kɔ no. Nsuo tɔ a. Ah, na ɛnyɛ kora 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 kora. Okay. Ɛnɛ yɛyɛ hɔ nyina. Kyerɛ sɛ Tantra Hill roads, hefa hefa roads, wobɛbɔ abobɔ abobɔ Ashaiman roads, ne baabiara, every part of the country enjoy sɛ wokɔ me kurom Berekum a, agya, yɛayɛ Berekum township roads. Adeɛ a na ɛha Berekum man paa ɛne saa kwan no a na asɛe. Ɛnɛ kɔhwɛ Berekum township road, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Ɛfiri training college hɔ ba nyinaa no. Oh, yɛayɛ no fine fine fine, fa fa mɔbo hɔ kɔfa station hɔ, a ɛkɔ nenam. Kyerɛ sɛ yɛayɛ a yɛgu so so a yɛyɛ. Ɛnyɛ only Berekum, Kosunwan. Just across the country, baabi ni hɔ a kwan a yɛyɛ no, wɔn benefit. Nti obi ka sɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo infrastructure ohun nea ɔyɛ a, nipa korɔ no yɛnsi no hu. Under the same roads, ɛgya, yɛawie over 60 steel bridges across the country. 60. 60 steel bridges across the country. A ne nyinaa no aboa ama nipa anya so. Naanu baabi sɛ baako bi na wɔn de baa ɛma meyɛ announcement sɛ Axim. Very good. Ɛno koraa sɛ wɔn yɛ ɛno koraa de reparation works na wɔn yɛ. Sɛ ɛnyɛ seɛ nti obi a ɔbɛka kyerɛ sɛ in terms of the road sector ɛne infrastructure sector, ohun nea Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ayɛ no, nipa korɔ no na kyerɛ sɛ bi a ɔmpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ so, wɔtuma seɛ, anaa nokorɛ no ɛna onim na ɔmpɛ sɛ ɔbɛka, wɔtuma seɛ, na ɔpɛ sɛ ɔka nokorɛ a, you see the thing ɛna nipa ne hu. But sɛ wotie nananom me ne yɛwura Sammy Gyamfi twitwe nkɔmmɔ, ɔraise point sɛ moba a mema mo musam sɛ senior high school baako bɛn ɛna mo asie? Ɔpɛ yi ɛnyɛ bɔne koraa, yɛbɛma no ansa sisi a minute yɛ a menkɔ baabiara menka nso so ɛna ma mekyena na memmra memma wo answer, mebɛma wo answers in terms of the senior schools, high schools a yɛayɛ ama aban ɛyɛ Ghana man. Ɔpɛ yi NPP na menwie road na ba because wo de question yɛ Oh, dabi. for senior ayi no. Ɛde yɛnwie roads no. Okay, na yɛwie sɛ a na education. Ha so that ɛmɛ sisi mu sɛ ha. Okay, na ɔpɛ yi yɛba yɛ road sector no, aside saa kwan a yɛyɛ yɛ yɛyɛ across the country, neɛ feeder roads foɔ yɛ, neɛ ɛ ɛ ɛyi urban roads foɔ yɛ, ɛneɛ ɛyi highway foɔ yɛ, ɛne all the other ɛyi neɛ yɛ road repairs ne ma nneɛma nyinaa yɛyɛ across the country no, there's another thing a ɛsɛ nipa te ase sɛ aban yi asan ayɛ aka ho. Ɔpan yi yɛ street lighting system a yɛde sisi sisi kwan no so across, ɛne ɛɛ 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 traffic light a na abubububu a yɛ restore across the country. Ɛno nso yɛ adeɛ a aban yi spend a lot of time a ɛnɛ wokɔ a across the country, you see say there's a massive work ongoing in that direction. Na obi gyina baabi a ɔsi o na yi kwan no yɛyɛ no ɛɛ ɛɛ NPP fo kwan yɛn hu cocoa roads. Ɔpanyin, kɔhwɛ cocoa roads kɔ the western part of the country. Ɛno nti na yɛn nua mu a more than western part of the country no, ɔmo ani sɔ ehu neɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Nti wúdɛ road, cocoa roads a yɛayɛ no, ɛnyɛ kwan ketewa. Ne nyinaa no, Ghanafoɔ nyinaa hu, ɛna Ghanafoɔ nyinaa nso ani tua a ɔmo ani agye a ɔda bia no ɔmo ka ɛbɔ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo aba so. In terms of education, na mi ti nsi ɔprɛko ɔpanyin, aban yi ɛbaayɛ no, aside free education a wa wɔde kan aka sɛ yɛayɛ a ɛnɛ awofoɔ ka sɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔyɛ ɛɛ ɛɛ awisiafoɔ agya, ɔyɛ akuafoɔ akunafoɔ kunu, ɔyɛ agyanka ɛ ɛ agya, ɔyɛ obi a onim sɛ Ghanafoɔ nyinaa yɛ mu kɔm na wafa asi ne ho so sɛ ɔbɛ make sure sɛ yɛkɔ yɛn anim no, Ghanafoɔ nkɔlaa bɛtumi akɔ sukuu na wɔn nyinaa wohia sɛ wo maame bɛyɛ sikani anaa papa bɛyɛ sikani ansa na wɔatumi akɔ sukuu. Ɔde saa nhyehyɛ pahyɛ aba na yɛn nyinaa yɛ benefit no. Nana Dankwa Akufo-Addo asia akye aseɛ ama yɛate aseɛ sɛ nkwaraa no nyɛ sukuu no kɛkɛ, aduane korɔ mbɛdi nyinaa yɛtua, sukuu ntaadeɛ ɔmo bu saa nneɛma fa ho nyinaa yɛayɛ ne nyinaa. But ɛno akyi no nso, yɛsi over 1,460 blocks a ebi mu yɛ classroom blocks, ebi yɛ science laboratory, ebi yɛ dining halls, ebi mu yɛ ɛyi ɛfɛn sɛn ɛ ɛ student teachers bungalow ne adeade a yɛayɛ ne nyinaa be to help the numbers a ɛba because of free education. Ɛnɛ double track no, several schools aka ɛ ɛ atwa mu because of sɛ Yɛsisisisi infrastructures na yɛgu so a yɛyɛ because wohu sɛ aban yi baeɛ no, yɛ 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 use GETFund levy no ɛraise sika kakra, yɛde making sure sɛ yɛbɛyɛ expansion work on the yɛ yɛ infrastructure wɔ yɛ various schools no. Na yɛwie yɛn no nso so, yɛtu anammɔn ɛka sɛ NPP yɛyɛ nea yɛfrɛ no model schools. Model schools na saa model schools na yɛyɛ no, nyɛ schools a yɛyɛ ɛno no, yɛ start a yɛsi school dan, yɛsi wie a, yɛma boarding facilities, yɛma teacher bungalow, yɛma administration blocks. Yɛwie a, yɛsan de ɛfɛ ne sɛn, science laboratory, school field a ɛbɛka ho a nkwadaa no bɛtumi de exercise ne sporting activities bɛka ho. Yɛwie nso so a, na yɛntwa mu ɛnyɛ yɛ yɛ start with nine. Nti aban nine no a yɛ start yɛ no, these are the areas a ɛwɔ. Ɔpanyin, mene kasa yi, yɛwɔ ebi wɔ Abɔmusu, Atiwa District, ɛwɔ Eastern Region. Model schools no bi a yɛsi from the scratch a wohu koraa bɛka sɛ university. Ah. Ɛnyɛ ɛno deal. Ɛnyɛ deɛ ɛwɔ hɔ dada? Dabi, aban na esi. Watuma seɛ Abɔmusu a me no kasa yi nyinaa, mewie nso a, mɛfɔ de o GPS address na ama wo na o Google a, wobɛtumi ama report akɔ check. Ɛna mi sɛ Ghana foɔ mu tie mu across the country, mɛ abɔ din wɔn nyinaa bɛkɔ akɔ check. Mi nyɛ hɔ nkoa nso, yɛayɛ similar projects ɛwɔ Kwada so, sɛ region biara yɛ making sure sɛ ɔmo nya bi. Saa abira yɛ start saa dwumadie no na yɛ wɔ 10 regions. Wokɔ Kwada so, ɔbɛkɔ bɛhu sɛ yɛ obi wɔ hɔ da Dabae, yɛ obi wɔ hɔ Akurodie, yɛ obi wɔ hɔ, yɛ Kwase ɛwɔ ɛwɛnkyi area hɔ nso, yɛ obi wɔ hɔ Daiso, ɛ ɛ Daiso in the Central Region, yɛ obi wɔ hɔ, Weija Ga South, yɛ obi wɔ hɔ, yɛ Kpansepe ɛwɔ West Mamprusi District, yɛ obi wɔ hɔ, Awaso in Takwa Nsuaem, yɛ obi wɔ hɔ. Nti yɛayɛ saa schools no, ɛnyɛ sɛ day school, from everything, fresh school yɛ build it. Nti that assertion sɛ mobile yɛ no, you've not laid a block koraa wɔ fam to sɛ mo si new schools no. Na kura baako kura ni saa asɛm no, ɛna wei no mɛtumi ama pictures nyinaa so aka ho. Wokɔ infrastructure tracker no nso so, ɛwɔ so. Nti obi a ɔbɛka saa biara, nipa kɔ no si no hu. Na yɛwie yɛ no so koraa no, wokae sɛ NDC foɔ yi blocks no a ɔmo sɛ ɔmo bɛsi no, ɔmo tumi yɛ only 27. Ɔmo sɛ mo ba yɛ, mo abandon ne nyinaa. Ɔpanyin, yɛn yɛ ba yɛ, yɛahyɛ fresh ones a awie 29 yi blocks no. Mo awie 29, mo abɛ wie. Almost 27 no, yɛbɛsɔ obi mu wie complete yɛ, ɛna yɛn yɛayɛ fresh one 29. Nti NDC ni ka asɛm a, ɔpanyin, mɛnfa wodi wadwin di akyerɛ wɔn bɛ deceive yɛn da biara, because nɔkora biara ni asɛm na wɔn ka no mu. Nti in terms of infrastructure ɛwɔ education sector no, aban wei atu anɔmɔ ayi ɛde nhyehyɛ pa gu fam ama yɛn nyinaa yɛn nya so mfa so. Nti education, aban biara ni hɔ a obetumi abiti ni aban ayɛ, because ɔpanyin, ɛnyɛ school dan ɛne free education kwan na yɛde ama amanfoɔ. Ɛnɛ wokɔtwerɛ exams a, examination fee koraa, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo otua ma awofoɔ, otua ma JHS foɔ, otua ma SHS foɔ. Ɔpanyin, náà sɛ education sector no, free education no, yàmà náà nso secondary level nko a, nyɛ nea yɛsi yɛde ba yi a, yɛma all the free SHS wɔn a wɔn awie no a wɔn kɔ school no, yɛma wɔn nyinaa scholarship. Nyɛ ɛno nko a o, wonim sɛ medical students a wɔn wɔ Ghana, woyɛ medical doctor na wokɔyɛ wɔn masters a, graduate medical education no ɛyɛ free. Akufo-Addo na ade aba. Ɛyɛ free? Ɛyɛ free. Na wokɔ aba ne ato akatua mu no? Yie, wawie medical school na ɔsia akɔ akɔyɛ masters no, ɔpanyin, Akufo-Addo de nhyehyɛ aba sɛ yɛmfa no free, ɔde ama Ghanafoɔ. Ba wei deɛ, sɛ NDC foɔ no so aba abɔnten one na wɔn bɛfɛ 50% sɛ Nyame yɛ adom na wɔn ba aban mu a, ɛna se koraa deɛ wɔn de wɔn sɛ deɛ bɛn, oh, there's a term for it. Fa ne nyinaa. Fa ne nyinaa. Ɛno no sɛ first year ni biara no, ɔntua kapra na wɔntua taku. Ɔpanyin, si NDC foɔ no, ɔmo kaa sɛ ma yɛ nsomo nea edi kan, Nana Adankwa Akufo-Addo. Scholarship Secretariat website portal no yɛabue, nyɛ afei na yɛkɔ akɔbue. Wei nyɛ daakye asɛm o. Pasho, yɛabue system no a over nnipa mpempem a astarte apply. Once a wobɛ apply no nko ara no, wonya scholarship no bi. Nea nti a nhyehyɛ wei aba ne sɛ, wohu sɛ mmerɛ bi yɛwɔ SSS, eh, free education, obi mu sɛ o, mewɔ sika, nka mɛtumi ahwɛ wɔn ba, nti wowɔ sika mɛmma aba apply. Ba yɛn mu a yɛn. Ah, wowɔ sika deɛ maa no apply. Eh, wo sɛ wowɔ sika, wopɛ sɛ wobɛtumi ahwɛ ɔba, obi wɔ pɛ sɛ ma no kɔtua school fees. But Ghanafoɔ mpempem no, obi a ɔyɛ free SHS ni bia no, wo apply nko ara wobɛnya scholarship no bi akɔ school for free. Wɔn tee saa nhyehyɛ mu na aban de aba no, ɛna wɔn nso ne ɛyɛ no ɛyi kyɛm pɛ ne akɔyɛ no kyɛm fa ne kyɛkyɛ nsɛm basaa. Na yɛsi kwaterekwa bɛma wo ntoma a, agya tie ne din. Because Na wodi obi obi de aba wɔsi bra Kwame mefiri Abomosu ɛyɛ nokorɛ wɔn asi new schools wɔ hɔ ɛɛ Samuel Adjei Kɔdeɛ ɛna ɔka no wɔ ha. Nyame nhyira me nua Samuel. So ɔn sɛ asɛm a yɛka no nɔkorɛ wɔ mu. Mesɛ mabobɔ kuro no din nti obiara bɛtumi akyerɛw baabi ɛwɔ nso. Ɛna wohu a ɛte sɛ university. Massive massive. Na ɔpanyin NDC foɔ education ho asɛm yi. Nana Addo Dankwa Akufo Addo already no ɔse ɔma nkoraa no a yɛfrɛ ɔmo Akufo Addo graduate a ɔmo nyinaa wie eh, SHS a Nyame adom NDC foɔ bɔ ɔmo aba so bɔ ɔmo bɔ ɔmo nnua bɔ ɔmo nnua sɛ ɔmo kɔ faili no a ɔmo nyinaa Nyame ama ɔmo atwa nipa mpempem atwa a ɔmo anya the best results ever in our history no ɔma ɔmo scholarship sɛ ɔmo nyinaa nkɔ school a yɛabie portal no a ɔmo mfili forms no na ɔmo nyinaa nkɔ school for free a ɛyɛ scholarship aban na etua. Nyɛ aban yi betua sɛ daakye wobetua scholarship yɛde akyɛ wo. NDC foɔ tee saa asɛm no ɔmo se yɛ ɔmo bɛma wo ti fa ne nyina. Na fa ne nyinaa no yɛse kwatere kwa Ɔmo no se deɛ ɛwɔ ɔmo ɛwɔ ɔmo manifesto mu no bi te sɛ deɛ ɔkeka educational issues ne ɛde ɔmo no kaa yɛ ana mo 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 yɛ ah na na ada mo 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 mmɛka wɔn aka wɔn adeɛ ɛwɔ mu sɛ yɛnto aba ma wɔn no mma mɛyɛ na mo ahyɛ da mo yɛ mo yɛ so a mo nhunu yɛ. Ɔpanyin nɔkorɛ ni NDC wɔ hɔ ɛ wokae sɛ ɔmo de bɛyɛ 3 years na ɛyɛ manifesto yi. Finally manifesto no bɛ ɔmo bɛ sɛ ayɛ ready, ɔmo kɔ yɛ launch, ɔmo postpone the date no. NPP because yɛ NPP wie manifesto na ɔmo ho popo na ɔmo kɔ yɛ ɔmo kɔ start sɛ ɔmo bɔ apɔ, ɔmo bɔ manifesto NPP manifesto mu apɔ. Ɛno koraa nha yɛn because yɛnim sɛ because of that ɔmo nyɛ de. Mo a mo afa wɔn deɛ ɛyɛ no. Na yɛn yɛ manifesto na di kan ba out yɛ mo deɛ bɛn ne afa. Nea yɛyɛ nyinaa yɛ adeɛ a yɛn yɛaka nea ɛyɛ sɛ wɔ 2016 manifesto mu a yɛ implement ɛne nea yɛka sɛ obi wie obi a mo na mo bɛ wie because yɛn yɛ deɛ ba out ansa na mo deɛ ba out nti yɛntumi nkɔ wia mo. Ɛna mo NDC foɔ yi wosi bɛ Ghana ni free ɛyi ɛɛ tertiary university education abira NPP asate yɛ de ma yɛn nua mu yi wo yɛbisa sɛ the same nipa no wo aban mu no nursing training allowance wotwa mu so ntumi ntua, teacher training allowance wotwa mu so ntumi ntua. Yɛn nua mu a na ɔmo wɔ university a na ɔso pɛ sɛ ɔmo ɔsɔ ɔmo ase no na ɛkukufoɔ pɛn so na ɔmo nyinaa ntua utility bills, ɔmo ntua light bill, ɔmo ntua water bill. Na woyɛ student yɛn bill saa ne ma no na na Akufo Addo ɛyɛ fɛn sɛ Owura Mahama hɔ ɔsi dabi, awofoɔ mo ntua mo light, mo ma light bill ɛne electricity bill ne ɛyɛ light water, electricity bill ne water bill ne adeade saa utilities nyinaa o de kɔka ma kɔka school fees wɔn ma school fees bɔ bɛyɛ den. Na na Adanko Akufo Addo bɛyɛ wɔyi saa nneɛma no nyinaa afiri hɔ. Ɛnɛ nkura a wɔn kɔ school wɔn ntua electricity ɛyi ɛne water bill. Na saa free education na yɛde ba ɛyɛ scholarship no ɛnyɛ only government universities nko ara o. Every tertiary university a bɛkɔ, institution a bɛkɔ, sɛ ɛyɛ university polytechnic anaasɛ ɛɛ ɛɛ technical university ne ne nyinaa no wonya saa nfa so no. Nti NDC foɔ deɛ wɔntumi mmɛka sɛ ɔmo bɛtumi ayɛ biribi ama Ghanafoɔ ama Ghanafoɔ agye di because mmerɛ a yɛma mo kwan no, nneɛma a mo nkyɛn mo bɛyɛ no mo ntumi anyɛ mu baako pɛ. Nti educational front deɛ NDC ntumi compare ne ho ɛne nea Nana Adanko Akufo-Addo ayɛ. Ɛdeɛ sɛ ɔbɔdua mu kakra na afei menye nkratoɔ yi na mɛsa mmra wo nkyɛn. Owura Asante Yɛboa ɛyɛ Deputy National Communications Director ɛde ɛma Ɔsono Kokuroko Amanyɔkuo a wɔdi aban NPP, na ɔsan ɛyɛ government spokesperson on infrastructure, ne kyerɛ sɛ deɛ aban ayɛ infrastructure fɛ sukuu, ayaresabea ne nneɛma nneɛma no ɛna yɛne no atena apa so a yɛne ne ɛdi nkɔmmɔ. Mede wei atwam na afei yɛasa atoa nkɔmmɔ no si tam. Mepamokyɛw, Bill Homes foɔ se wɔn mo wɔ nsaase a wɔretɔn. Na nsaase no, ebi nni baabiara sɛ wɔn hɔ. Ɛfo papaapa. Asaase no, ɛyɛ 3,500 Ghana cedis. 3,500 Ghana cedis. Wo document nyinaa ɛka ho. Pakyɛw tie baabi a ɛwɔ yi. Ɛwɔ G-Town, ɛbɛn Odwobi. G-Town, ɛbɛn Odwobi. Old price nnɛ yɛ 6,000. Ɛna ɔsɛ osuo tɔ fam ɔden. Covid ɛbaeɛ, obiara nni sika. 3,500 fa bɛfa. Watete de pillars asisi so, electricity, water, ɛde ebi wɔ hɔ dada. Mepaakyɛw, Bill Homes foɔ saa wɔ nsaase ɛwɔ Amasaman Hɔbɔ, Kasoa Faakɔ, Papaase, Nyenyaano, Millennium City, Prampram ɛna Nsawam Ado Agyiri. Na wobɛtumi aba hɔ na wɔde wakɔhwɛ asaase no anaa nsaase no ansa na waba abɛtua ka. Wo deɛ ɔnni sika koraa nyinaa, Bill Homes foɔ so wodeɛ bra na wɔne wo nyɛ nhyehyɛeɛ. Mepaakyɛw, wɔn namba nie, 0243 92 86 86, 0243 92 86 86, 0243 92 86 86. Ebio, 0248 10 91 15, 0248 10 91 15. Gye ka ho, 0243 92 86 86. Bra na ɛkɔgye w'asase. Asase no ɛyɛ full plot, 70 by 100. Bɔmmɔden na bra. Wɔwɔ nsase no bi ɛwɔ Nsawam Adɔgye, Prampram, Nyanya no, Millennium City, Papa ase, Kasoa Faakɔ ɛna Amasaman Hɔbɔ. Bra na bɛgye w'asase kama. Wɔn mo office no ɛwɔ Wagya Junction, Malam Kasoa Road hɔ, ɛna wɔn baako wɔ Kasoa Kae Mebrɛ, opposite Melcom. Bɔmmɔden frɛ wɔn mo na ɛkɔgye w'asase. Mira, yɛntoa nkɔmɔ no so na yɛnhwɛ afei mmea ahodoɔ a ɛyɛ infrastructure aban so ayɛ. Medase bebree, ɔpanyin. Ɔpanyin, nti infrastructure work a yɛayɛ ɛwɔ education sector ɛne nfa nsunsuanso a afoforɔ enya na akɔ universities na ɛne all the tertiary institutions. Ah, obi bisa question sɛ NDC foɔ no sɛ wɔn ba a, saa double track na wɔn bɛtwam. Deɛ nti wɔn bɛtwam ne sɛ infrastructure no ɛni hɔ, baabi a nkwadaa no bɛda ni hɔ, wɔn bɛsua adeɛ ni hɔ, nti wɔn ba a, wɔn no wɔn bɛtwam no, atwa wɔn bɛtwam no ɛne sɛ wɔn bɛ review, sorry, na wɔn review a, wɔn bɛ de one year ɛbɛ complete all infrastructure ne community day senior high school ne convert bi into boarding schools ne adeadeɛ na wɔn ayi bi one year na wɔn awie, na afei wɔn ayi double track na esi hɔ. Wote nkɔmɔ wɔ yi a, as a government spokesperson on infrastructure to say. Ati ɔpanyin, medase bebree. Na mi sɛ NDC foɔ no, ɔmo no policy no, ɔmo nte aseɛ, ɛna ɔmo follow discussions. Ɔmo follow discussions na ɔmo nim sɛ aban start dwumadie no 2017. Aban mi ɛte aseɛ sɛ ɛyɛ saa double track no nsɛnsɛm no, ɔde 5 years na ɛbɛyi afiri hɔ. The last year aka mu no yɛ next year, mɛboa. Nti NDC bɛka sɛ ɔmo de ɛyi one year, next by next year double track no na aba awieɛ, because saa abira mi no kasa no, schools no, over 70 to 80% of the schools no, ɔmo afiri double track wɔ, because yɛsisi school dan, yɛyɛ the relevant expansion works ne adeade. But adeɛ a na ɔmo nte aseɛ no so so aboa ama yɛhu nneɛma bi in terms of education a menim sɛ aban ne education foɔ no deɛ, ɔmo adwi bɛdi akyi, because wɔn bibi nfaso a double track na ɛwɔ ma awofoɔ bebree no, nipa bebree woka sɛ woka wɔn asɛm sɛ ɔmo ngye wɔn ni, because hɛ hɛ kankɔba saa nko bia no anko betumi anya, because NDC pɛn so wokɔ school a, wo wonya aggregate 30 ne 36 kura, wonya admission ɛnkɔ secondary school, meboa? Ɛnna mi do kan Akufo Addo pɛn so, wotumi nya 54. Na ano obi a wanya all eight ɛɛ ɔkɔ ɛɛ St Louis na nipa no onya aggregate 44. Mmerɛ bi atwa mu no, saa 44 no, onya ontumi nkɔ sukuu, ɔbɛkɔ akɔ yɛ bibi foforɔ. And Akufo Addo pɛn so, ɛnam double track ne nti, onya opportunity ɛkɔ another I think gold track, ɛtumi kɔ school wɔ hɔ. Na ɔpanyin a mene ɔkasa yi, ɛnɛ n'ano results yi ba yi, nipa no wanya all A's because school papa na ɔkɔ yi. Nyɛ sɛ wabɔn o, ne school na ɔkɔɔyɛ no, ebi a meka yi, school. School bi a ɛwɔ akura bi ase a kyerɛ sɛ teacher baako pɛ na ɛwɔ hɔ. Akonya koraa nsi hɔ. Akonya Teacher no nsi hɔ. ɔno na ɛkyerɛ junior high school one, Nti two and three. waben nso nneɛma a ɔbɛsua no kɔnya bi akadeɛ no nni hɔ. Bɔ na Nana Adankwa Akufo-Addo aka sɛ okay, mo se yɛ mo yɛ grade A schools ɛne grade B schools ne adeade. Mo yɛ grade A schools deɛ a, ɛneɛ momfa nnipa a wɔyɛ grade eh, D na mo turn it into grade A students. Enti nip ɛma nnipa mpempempempem a na anka otherwise no wɔnnya adagye nkɔ the likes of Achimota, Prempeh College ne Opoku Ware ne ne nea ɛkekakeka ho no, ɛ ɛ ɛ ɛne ɛ Wesley Girls ne adeade, na anka wɔnnya adagye, wɔnnya kwan nkɔ saa schools no bi. Ɛne Aburi Girls, nka wɔnnya kwan nkɔ bi. But because of double track no nti, ɛna system a yɛde baeɛ nso so a yɛkyerɛ sɛ yɛbɛfa nnipa bi mu about 30% from less endowed junior high schools. What must say? Because ne yɛde n'abrɛ wo a woyɛ elite school no sɛ kyerɛ elite school a training no. Ɛnɛ saa nkurɔfoɔ no nipa mpempempempem na atwitwa. Akyerɛw sɛ na mmerɛ bi atwa na nyɛ sɛ bɔn na wɔn abɔn, but because of sɛ fie a na wɔn firi mu no ɛna school a wɔn kɔɛ no, because asikafoɔ mma no na wɔn deɛ wɔn kɔ eduru primary school, wɔn deɛ wɔn kɔ ɛyɛ ɛyi private schools. What must say? But most of the government schools na na ɛwɔ wɔ some parts of the country, because of lack of infrastructure ɛne nneɛma kakra wɔn bɛ kyerɛkyerɛ adeɛ na wɔn nya no nti na wɔn brɛ. Ɛnɛ saa ɔhaw no nyinaa efiri hɔ. So those are some of the benefits. Nti NDC foɔ ne wɔn double track no and Nana Adankwa Akufo-Addo no nhyehyɛɛ no kyerɛ sɛ ɛno ti na yɛka sɛ yɛbaeɛ no, yɛpɛ sika akɔyɛ infrastructure no, yɛ leverage on GETFund portion of the ɛyi sika yɛnya from yɛ taxes no, na eyi nso yɛgye $500 million ɛde start yɛ infrastructure ntɛntɛntɛntɛntɛm a yɛwie bebree a yɛsɛn agu so a yɛyɛ more expansion work a yɛnim sɛ yɛbɛ deal with that situation. Yɛwie nso, in terms of education, ɔpanyin, yɛma the teacher to become the center of yɛn nneɛma a yɛyɛ. Wohwɛ yɛ 2016 manifesto, yɛsɛ teacher first. Nti teacher foɔ first. Woyɛ teacher ni, wokyerɛ adeɛ a, ɔpanyin, wakyerɛ adeɛ 3 years no, yɛ tua mu 3 months. Eyi saa nhyehyɛ ni nyinaa efiri hɔ. Wokyerɛ adeɛ wie a na wogye sika. Nti aban ɛm ɛm ɛmfa asa akoa. Yɛwie nso, yɛma teacher motivational allowance, yɛde support wɔn, ɛɛ ɛɛ extra ɛyi sika yɛde bɛ boɔ wɔn for wɔn extra classes wɔn deɛ. Wɔn sɛ first no na awofoɔ na yɛ tua extra classes. Ɛnɛ aban twa sika bi to hɔ a na ɔde ma teacherfoɔ nyinaa. Yɛanyi ɔtwe anyi adoa sɛ ɛbɛyɛ a nkwadaa na sɛbisɛbi mpɛrɛdɛsa ɛkyɛ kakra nsa na wɔn ate nneɛma bi ase no, wɔn bɛtumi ama wɔn extra tuition a ɛbɛboa wɔn, wɔn atumi akɔ wɔn anim. And then Nana Adankwa Akufo-Addo, nti Akufo-Addo tua school fees, tua extra classes ama wo na ano. Teacherfoɔ anya professional ayi allowance a yɛkyerɛ sɛ every year no wobɛnya sika kakra na ano. Teacherfoɔ nyɛ wɔn ani agye, wɔn bɔ wɔn nsam ɛma Nana Adankwa Akufo-Addo in terms of kwan a wɔfa so atwiti teacherfoɔ. Ɛnɛ ti aban de policy aba a yɛsisisisi bungalows of various schools a yɛde bɛ maa teacherfoɔ na yɛasɔ wɔn asene. In that yɛhwɛ teacherfoɔ, yɛne wɔn adi ne yie nyɛ sɛ wɔn nyɛ bi yɛnyɛ wɔn. Yɛba yɛ in terms of graduate teachers, yɛfa in excess of 8,000 a wɔn boa. Nti ne nyinaa because of saa ɛɛ ɛɛ free education no ɛna ama saa nhyehyɛ nyinaa yɛde gu fam aboa ama Ghana education system n'akɔ n'anim. Nti obi gyina baabi ka kyerɛ sɛ NPP education, NDC betumi akɔmpɛ ne ho akyɛ na nipa koro di. Nti okɔ sɛ NDC pɛn so no na ɛɛ ɛɛ headmistress ne headmaster foɔ no, wɔn kɔ srɛ chalk free second lady hɔ. Okay, yɛ mma chalk ne mma chalk na ɛkyerɛ. Na ama maame nwi ne ho. Auntie Matilda. Na maame sɛ na chalk wɔ hɔ a, nka yɛn nkɔ bisa Auntie Matilda chalk meboa na. Na ayi. Saa abirɛ so na ne nipa no yɛ Ministry of Education. Ɔsɛ ɔno na sɛ sɛ ɔyɛ vice presidential candidate ma Owura Mahama. Ayi maa gye. Ɔno nso na nti yɛfrɛ no Madam Cancellation kɔ the teacher training colleges ne adeade a. Ɔba sɛ na ɛyɛ government policy. Ɛsɛ ɔno na etu aban fo so ɔnyɛ saa. Ɛna tu so. Ɛna Owura Mahama kaa sɛ ɛnu nti obɛ lose elections koraa na ɔnfa ho nso n'ano ɔsi dɛ ɔsesa n'adwe. Dabi, ɛno no wɔse wɔn the People's Manifesto no ɔkɔ ɔmanfoɔ naa so ɛna wɔn sɛ papa wotwaa mu ɛna sese wo san ba na NPP baeɛ no ɔde aba ɛna ɔse ɛyɛ ade papa sɛ no na mopɛ deɛ a meba a mɛma atoa so. Anasɛ saa abiri otwa mu nkura no yɛ demonstration ɛtiatia mu wɔ radio so, esu yɛ press conference ka sɛ ɛne na ɔmo pɛ na adan na saa abiri no one restore because ɔndwe ɔmo ho. Ɔnni abadaeɛ ma wɔn because ɔpanyin hwɛ, me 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 onua mo a wɔn fa the route of through the teacher training, nyɛ sɛ wɔn nyi qualification to go to university anaasɛ sɛn o, wɔn nya biribi bia pɛpɛpɛ na nipa no nkoraa ne dɔɔso. Nti no ɛyɛ sɛ obi mu kɔfa hɔ because ɔbɛnya allowance kakra na ɔde bi asosɔ ne ho. Menu abusuafoɔ bi ne namfofoɔ bi mu a, ɔpanyin, mi ne ɔkasa yi, allowance no ba a, wɔn di bi wia na ɔde bi akɔ ama ne fie. Nti saa nkurɔfoɔ no nyinaa dodoɔ naa gyae school. Wɔn ka kyerɛ sɛ ɛma enrollment kɔ soro. Ɔboa, the enrollment in our schools now no is higher than even before. It has never gotten to these levels. Nti NDC ni bɛka kyerɛ sɛ ɛno nti na wɔn kɔfa baa na ɛyɛ ɛtìmɔden. Na what about book and research allowance wɔn cancel yɛ no so? Ɛno nso so na yɛ den ntia NPP de aba. But sɛ saa berɛ no mete ne yia na ɔse training colleges nom ne adeadeɛ no, they've moved to tertiary level, nti no. Saa nhyehyɛ no, Owura Kufuor pɛn so na yɛhyɛ saa nhyehyɛ no ase na ɛbɛpie hɔ a, Owura Mills ade na Mills wɔntwa mu. Ɔba so ɔso ɔbɔ ɔde bɛba ɛbɛtoa so, nti nya biribi a. Owura Mills dabi, ɔnto si ne kasa na ɔsesa sesa n'ano no, ɛne na ade asɛm n'aba no, kasa no sesa sesa n'ano. Sɛ nipa ho adwuma na wɔreyɛ, eti sɛ bi a meyɛ presidential candidate na maba hu sɛ, oh, adeɛ wei a mekaa sɛ mɛyɛ no, mo sɛ meba a menyɛ ne sei, metie, meyɛ listening ayi would be president, nti no na me so mede atom tim sɛ okay, ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ a, meba a wei no masesa, mɛyɛ ne sei. Okay, ma me mmisa asɛm mmienu. Ɔsɛ people manifesto, nipa ne ɔmo kan na ɔno twerɛtwerɛ, nti ɔkɔɔ round na ɔkɔɔ Muslimfoɔ no, yɛn nua Muslimfoɔ no ka kyerɛ sɛ ɔmo pɛ mɔkyere. Muntaka koraa ba abɔnten abɛka, menim sɛ watie na. So ɔmo sɛ ɔmo pɛ. Ɔse ɔno ɔna kam ɔmo de hyɛ mu na nkurɔfoɔ no. Nti people no a ɔsɛ ɔne ɔmo ka nti na Muntaka no ɔka saa people no ho. So ɔyɛ MP. Sɛ ɔne Ghanafoɔ na nyɛ MP, NDC foɔ no ɔne ɔmo tena ne headquarters ɛyɛ manifesto Ghanafoɔ. Nti okohu chief imam na chief imam ɛne n'apamfoɔ ɛne imamfoɔ across the country ɛde to n'anim sɛ ɔmo pɛ ɛyi mɔkyere. Nti saa ɛyi ala Arabic instructors sika nkakra nkakra na Kufuor de baayɛ na Ewura Mahama betwa mu no a, nnɛ Nana Dankwa Akufo-Addo aba no, nti ɛno nso hwan na ɛka kyerɛ ntoma no twa mu? Ɔpanyin, mibisa sɛ, nti nipa na ɔkɔɔ round no, nipa na ɛka kyerɛ no sɛ ɔmo pɛ okada abere a ɔno ara so ɔwɔ ɔyɛ president, ɔbɛyɛ the usage of okada illegal? What am I saying? Nti sɛ Owura Mahama no ɔka n'asɛm, yɛntumi nfa nyɛ adwuma ma no yɛ yie. Ɔno ara na sɛ okada no wo a bɛtwi bia no ne pɛn so so wo a bɛtwi bia polisi nkyew, ɛnyɛ sɛ woyɛ su ne na ɔtwe si o, mɛ ba mɛ ba mɛ mɛma mɛma okada adwuma no akɔ so. Wopɛ sɛ okum nipa na ɔpɛ mɔkyere so a ɔde wɔn bɛkum saa pɛpɛpɛ na ɔde nhyɛ no ba. Na ɔpanyin, nea ɛyɛ kɛse kɔ ho no koraa ne sɛ ɛna Owura Mahama se ɔno ba a ɔbɛtua assembly member fo. Okay, ɔn sɛ wɔn manifesto. Wɔn sɛ 2012 NDC fo de hyɛ ne ɔmo manifesto mu. 20 12 ɔmo manifesto wɔ mu. Sɛ nyɛ nneɛma nyinaa a ɔde bɛhyɛ mu na abɛtumi ayɛ. Ɛwɔ mu, wɔn nyɛ ho hwee, wɔn anka ho hwee, ɛna n'ano asan bɛ repeat. Ɛno nyɛ adeɛ a ne yɛ yɛ den, nyɛ dan sie ɛno asɛ o start tua ɔmo te sɛ ɔka asɛm biara wogye deɛ ɛnyɛ yie. Sɛ bi a budget, wobɛhwɛ wo budget constraints no mu ne adeade no. Nti deɛ na ɔka kyerɛ ɔmo sɛ the same thing ɔbaa ɔbɛka sɛ budget constraint nti ɔntumi ntua abɔhyɛ ɔhyehyɛ no kɛseɛ kɛseɛ wɔ hɔ yi. Nti ne nyinaa ne sɛ Owura Mahama n'asɛm de yɛde yɛ adwuma a ɛnyɛ yie, ɛmmoa ma ɔman no ntu mpɔnkɔ n'anim. Na maame musa wo question wei. Me ne NDC mpanimfoɔ adi nkɔmmɔ abisa wɔn sɛ free senior high school memba ne infrastructure ɛyɛ issue a ɛsɛ sɛ yɛkɔ abatoɔ mu yɛka one. Wɔn no contend sɛ ɛyɛ Ghanafoɔ nyinaa deɛ ɛma n'ano koraa. Me ne asepafoɔ twetwe nkɔmmɔ wɔ wɔn sɛ saa inauguration a wɔn kɔ yɛ for free senior high school graduate association no, na kyerɛ sɛ mo de politics ebam te ni sɛ wɔn yɛ. Ɛna obi se sɛ obi yɛ NDC ni a, free senior high no wɔtutu agu ne ba n'asom sɛ Ghanafoɔ sika, nti nyɛ adeɛ a momfa mmɔ mo ho sɛ free senior high foɔ no bɛto aba de ama mo. Over 300,000 students no ɛbɛto aba mo de ama mo. Wote nkɔmmɔ wɔ yɛ tew sɛn? Ɔpanyin, free SHS no, yɛ deɛ yɛasɛm nyinaa ne sɛ adwempa na ɛwɔ Nana Addo Akufo-Addo team, because kan sɛ mmerɛ a yɛsɛ yɛbɛyɛ free ade baako, yɛdi Akufo-Addo atɛm wɔn ho paa ɛwɔ Ghana ha ne free education. Ɔka sɛ ɔde bɛba. NDC foɔ Okudzeto mu sɛ ɛnyɛ yie, deɛ okura mu sɛ gye sɛ ama aban 20 years ɛnyɛ yie. Owura Mahama si o, whimsical promise of a desperate politician. Mmerɛ a Owura Akufo-Addo ɛhyɛ saa bɔ no, ɔsi countries bi mu, Kenya mo hyɛ aseɛ ama wɔn educational system a collapse, nti ɛnyɛ yie. Even mmerɛ a ɔkɔ opposition koraa no, ɔnkana no antum o, ɔsi free education no, sɛ yɛ ɔwɔ 2 billion a, ɔnfa nkɔyɛ free education. Ne nyinaa ɛpa akyerɛw sɛ NDC foɔ no mu ɔmu ngyi ndi. Ɛna Nana Addo Akufo-Addo decisive ɛna bold leadership, ɔde saa nhyehyɛ aba abɛto dwa a ɛnɛ Ghanafoɔ enya benefit fa mu. Nti nipa no de aba no, wo ntumi anya na ne ɔbɛka sɛ wo na ade ba ya. Ghanafoɔ nyinaa si hu na benefit ne deɛ, yɛnim sɛ Ghanafoɔ nyinaa nim sɛ Owura Mahama, ɔne deɛ yɛn cancel deɛ ɛyɛ ne dɛ, otwitwa mu, woma no kwan yɛ obɛtwitwa mu because wayɛ bi da. Wɔtwitwa nursing training allowance mu, wɔtwa teacher training allowance mu, wɔtwa book and research allowance na teacher foɔ gye mu ɛda watuma sɛ wɔtwa nneɛma bebree mu, programs bebree aban bi de bɛ, otwitwa twitwa no nyinaa mu. Adeɛ a ɔntwa mu ano ne ne salary ɛne ne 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 party officials ɛne government officials, wɔtwitwa twitwa nneɛma akɛseɛ akɛseɛ bebree mu. Nti Ghanafoɔ nyinaa wɔ gyidie wɔ Nana Addo Akufo-Addo sɛ ɔno ɔka yɛn no wayɛ. Ɛna nkwadaa nsa nwie school no, wama na nso hɔ, wasan de nhyehyɛ pa aba ha, ɔmo sɛ nya scholarship akɔ university. Obiara nya scholarship, obiara wawie ɛyi ɛ grad ɛyɛ SSH graduate a ɔbɛkɔ university ana any of the tertiary institutions across the country bi a kɔ scholarship secretariat portal na fill form no, yɛbie ato hɔ, kɔ fill na mu nyinaa nya fɛ na yɛkɔ yi bi agya nkyɛn yi nkyɛn nkyɛn. Obiara ɛnya scholarship no so long as abɛ apply. Wɔ apply gye sɛ wohia mmoa, wɔ apply deɛ aban tumi mɛkyɛw sɛ by force mi ko tua school fees ama wo. Nti wo fill forms no pɛ, wonya saa education no. Ɛna yɛahyɛ aseɛ nya afei na yɛbɛka sɛ yɛbɛnwo ani ansa. Yɛahyɛ aseɛ na nhyehyɛ na yɛde agu hɔ no saa pɛpɛpɛ na ti. I see. Na wedeɛ menim sɛ wopɛ ayi berɛ na makɔyɛ dwumadie foforɔ na ma memu sa sɛn na woka kyerɛ Ghanafoɔ a wɔbɛkɔ abatoɔ mu Nyame pa Adwoada. Mpanyinfoɔ, awofoɔ, Ghana de si kronkron, yɛnka ehu sɛ abatoɔ a yɛakoto yi ɛyɛ daakye ɛho nhyehyɛeɛ. Abatoɔ no yɛyɛ na yɛkɔyɛ mistake wie a, yɛntumi ncorrect mistake no biom agye 4 years akyi. Ka ho sɛ abatoɔ no a wokɔto no, wokɔto ama wo daakye, na wo daakye no nso so wohwɛ nipa a ɔba a ɔde nhyehyɛ pa bɛgu fam a wobɛnya bi anya so mfasoɔ. Ɛnɛ me ne wo kasa yi, for the first time in the history of this country, cocoa yɛato mu ɛyɛ 28.5% a cocoa akuafoɔ ɛnya sika a ɔmo enwuma ɛkɔ so. Ɛnɛ me ne wo kasa yi, aban ɛde nhyehyɛ aba, cocoa, for the first time in our history, cocoa akuafoɔ yɛwɔ pension a ɔmo bɛnya sika afiri mu a ɔmo ba nkokora anya afei na ɔmo bɛsu abrɛ. Me ne awofoɔ ɛne wɔn a wɔba abɛyɛ awofoɔ ɛna wɔn a wɔn mma ɛbɛkɔ ɛɛ ɛɛ secondary school ɛne wɔn a wɔawie a wɔbɛkɔ university, Akufo-Addo ɛde nhyehyɛ aba sɛ saa nkurɔfoɔ no nyinaa yɛhwɛ ɔmo for free. Nya afei na akɔpɛ bosia akɔtɔn wɔ gyapadeɛ, akɔtɔn wɔn ntoma ɛde akɔtua school fees wɔ university anaasɛ ɔyɛ wɔ secondary school. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nkwan na anim kwan a bɛte nhyehyɛ bɛgu fam. Yɛn nua mu mpanyinfoɔ, Ghanafoɔ, adwumasɛm, NABCO yɛbaeɛ na yɛn mma yɛ tete fie adwuma a wɔbɛnya koraa na wɔn nya bi. Yɛn wɔ Unemployment Graduates Association. NABCO baeɛ no, yɛfa nipa over 100,000 a wɔnyɛ adwuma a wɔyɛ. Ɛnɛ saa nkurɔfoɔ no yɛ absorb wɔn nyinaa because yɛ ma wɔn ayi su saa moment no a ɛ ɛ ɛ some experience. Wɔn a wɔkɔ ɛyɛ revenue department of the various agencies no, yɛ ama wɔn ɛyi full time employment a wɔn nyinaa nya sika papa bi support wɔn a yɛgu so a yɛyɛ saa nhyehyɛ no. Ɔpanyin, Ghanafoɔ, mu nsan tie ho sɛ ɛnɛ me no kasa yi, yɛwɔ nipa 1.2 million Ghanaians a wɔn ntua electricity, wɔn ntua electricity because wɔn yɛ part of the lifeline consumers. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo etua ma wɔn. Mmerɛ bi atwa mu no, ɛnkyɛn koraa na Nana Akufo-Addo maa yɛn 50% free electricity a na otua. Yɛsan yɛba aban ne NPP ne aban a yɛdi kan a wate nkanea so ama yɛn nyinaa nso. Me ne o ka sɛ Ghanafoɔ nyinaa yɛn enjoy free water, yɛntua nsuo ka because Akufo-Addo ɔwɔ pɛpa, ɔyɛ obi a ɔyɛ compassionate, ɔdwen Ghanafoɔ nyinaa ho. Na me ne o ka sɛ nso adwadifoɔ Aban bia ni hɔ a waba a ɔsi mate import duties so, sɛ ɔkɔyi nneɛma wɔ ha ba a, ɔsi matete so. Yɛte so bi yɛ 50%, ebi 35%, ebi 75%. Ɛboa yɛ. Akufo Addo nkwan na ɔbaayɛ a wate taxes, over 15 taxes. Ebi wɔ yɛ yie firi hɔ koraa entirely, ebi wɔ nso yɛatetete so, including kayɛyɛ. Enua mo kayɛyɛfoɔ, ɔmo toll na ɔmo tua every day no, aban watwa mu a ɛnɛ ɔmo ntua saa sika biara ɛma aban. Mɛ ne o ka sɛ NPP aban ɛde nhyehyɛ pa gu fam a dumsɔ dumsɔ na na Owura Mahama pɛn so na amena ɔman no saa gyina yɛtwa mu. Ɛnɛ, for the first time in our history, NPP aban yɛde nhyehyɛ aba a ɛnɛ Ghana yɛbɛyɛ the automobile hub of West Africa, a yɛasɛte car assembly plant a yɛatrate ɔmo aba Ghana ha. Ɛnɛ VW Passat, yɛ assemble ɔmo cars wɔ ha. Nissan fo so ne Toyota fo, ɔmo nso set up assembly plant a produce cars wɔ ha. Apostle Kwadwo Safo, yɛn gya no mu, yɛama no tax holiday, yɛaboa no through the Exim bank system no so wɔnyɛ biribi kakra nfa support a ɔno nso produce ɛyɛ cars a aban ɛhyɛ n'ase. Ebi no kasa zano channel truck a yɛ build heavy industrial trucks ɛne trucks yɛde yɛ nnwuma kɛseɛ, tikuleta ne adeade, yɛasate a yɛyɛ assemble wɔ Ghana ha. Mɛ no kasa One District One Factory, yɛ complete over 78% of the 78 of them, a mɛ no kasa about 148 at various stages of completion. Ebi mu yɛ inaugurate ɔmo this month. N'ano adampo ɔtumfoɔ ɔte kɔkɔ so, Nana ɔno nso ɔno ano deɛ a yɛ process ɛyɛ to ɛyɛ mango juice, ɛno nso yɛwie a ɔpɛn akɔ bia no, yɛwɔ iko juice ne adeade. Wokɔ mi kurom Berekum a, mɛ no kasa yɛwɔ tomato factory a Nana Adanko Akufo Addo nti yɛahyia a yɛwie a nipa anya adwuma a egu so ɛkɔ. In terms of Planting for Food and Job, mpempempempem anya adwuma a nipa. Ɛnɛ yɛ import aduane koraa, export aduane kɔ other countries. Ne nyinaa kyerɛ sɛ Akufo Addo adwene Ghanafoɔ. Wokɔ railway sub sector, ɔpanyin, aban yi asign contract a yɛgu so ɛyɛ heavy railway lines, both narrow gauge and a lot of the standard gauges across the country. Ɛnɛ yɛyɛ from Ghana kɔsi Burkina Faso. Wonam Volta Region kwan so, wobɛhu bebree mebɔ a wofa hɔ a, bɛhu sɛ yɛ major infrastructure work on the railway sector a aban yi invest close to 22 billion, a ɛno nyinaa, most of them yɛ BOT, build, operate, transfer, a ne nyinaa bɛyɛ bɛyɛ Ghana fɔ deɛ a aban de hyehyɛ pa gu fam. Yɛkɔ nsuo sector, ɛne aban, for the first time in our history, every constituency wɔ Ghana ha ɛwɔ ambulance. Yàmá obiara ambulance. Aban biara ni hɔ a ɔtumi atu saa anamɔ wɔn. Aban biara ni hɔ. Enuma yɛ create over 2.5 million jobs. NDC pɛn so, yɛde Ghana kɔhyɛ IMF ase nti na ɛyɛ freeze public sector, nti na obiara na otumi yɛ adwuma wɔ aban enwuma mu. Ɛnɛ yɛba aban nnwuma mu nko ara no a ɛyɛ formal one no, yɛfa nipa close to 580,000 a wɔn nyinaa nyɛ adwuma ɛyɛ under Nana Adanko Akufo-Addo ne NPP. Mene kasa, nkanea na egugu business no etwa mu. Ɔpanyin, wonu sɛ ɛnɛ mene kasa, Ghana ɛyɛ leading producer of gold ɛwɔ the whole of the world. Tese. Sese mene kasa, mmerɛ etwa mu no na yɛ South Africa. Ɛnɛ Ghana yɛ beat South Africa. Anglo Gold Ashanti a egu yi a na yɛtɔn no $1 pa ama Owura Nana otu kɔkɔ so Otumfoɔ a Otumfoɔ antɔ ɛ ɔpa ho akyɛw ara sɛ Nana Adanko Akufo-Addo ba ɔbɛba abɛsum aboa. Ɛnɛ Anglo Gold yɛyɛ adwuma a yɛfa nipa mpempem. Wonim sɛ since Kwame Nkrumah pɛn so bɛsi saa bere, wonim sɛ na Nigeriafoɔ lead Ghana in terms of the attraction of foreign direct investment. Ɛnɛ, for the past 2 years, Ghana beating Nigeria a yɛ attract more foreign direct investment to Ghana ɛsi Nigeria. Ebi nsi da. Ne nyinaa kyerɛ aban a yɛwɔ adwene kɛseɛ a yɛde bu ɔman a ɔman yi atu mpɔn kɔ n'anim. Ɔpanyin, wokɔ other sectors of the yɛ Ghanaian yɛ life, ɛnɛ mi n'o kasa yi, digitized economy, habɔ wokura a yɛ digitize passport, wohia no ntɛntɛm, yɛbɛyɛ ama sisi a goro boy nsɛnsɛm bi anim, driving license, yɛ streamline all these areas. Ne nyinaa kyerɛ sɛ aban a ɔdi Ghanafoɔ onim kwan hyehyɛ nneɛma. NDC, for the entire period ɔmo wɔ power, for the 8 years, Ghana Card ɔmo produce baako mpo. Ɛnɛ mi no ka sɛ close to nipa 70 million Ghanaians ɛna yɛtumi aboa ɔmo ɔmo anya Ghana Card. Ɛnti na ɛnɛ banks na start review ɔmo interest rate, interest rate koko fam sɛnɛ business ebetumi akɔ so mu. COVID baayɛ, ɔpanyin, aban asɔ Ghanafoɔ asen ɛde NBSSI sika ɛde support ɔmo a ɔmo adwuma kɔ fam. Ɛnɛ COVID a egu America a eku countries bebree no, Ghana yɛhwɛ aman a wɔtumi gyina ɔmo nan so, ɔmo abɔ ɔmo man in terms of the fight against COVID a, Ghana yɛ number three in the whole world. Woyi China, woyi Japan, Ghana na ɛtoa so. Ɛnyɛ me na meka, WHO koraa ase aka, mpa mpanyinfoɔ bebree nso aka, all the institutions across the world aka. Ɛnti na ɛnɛ polls, even including NDC foɔ, ɔmo opinion polls ɔmo yɛ koraa ɛkyerɛ sɛ obiara se Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔda soro. Bɛrima mu a ɔnto ɔnsi nsuom ansa na waha. Nana a onim yɛn nyinaa yam kɔm. Addo Akufo-Addo a onim sɛ ɛsɛ nya education na nipa tumi kɔ school. Ɔpan yɛn kɔ sports infrastructure. Na wonim sports infrastructure. Aban bie ni hɔ a wɔatumi ayɛ nea aban wei ayɛ wɔ sports infrastructure. Ɔba bie ni hɔ. Under Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, in terms of sports infrastructure, yɛwie yɛba yɛ yɛahyɛ ɛyi 68 sports infrastructures across the country. 68 sports infrastructures. Ebi mu yɛ ɛyɛ construction of 10 5,000 seater youth sports centers of excellence. Ɛno no yɛsi seater no yɛ 50 5,000 na yɛsi mako mako 10 in every region, the traditional regions ansa na new regions na ɛba no. Greater Accra deɛ no yɛ Kaneshie Sports Complex, yɛ hɔ na yɛayɛ ɛno. Ho yɛayɛ bi wɔ Volta deɛ no wɔ Ho, Koforidua Eastern deɛ no hɔ na ɛwɔ, Axim Western deɛ no hɔ na ɛwɔ, Nyinahini ɛwɔ Ashanti Region deɛ no, Dunkwa Ɔfin Central Region deɛ no, Dɔmaa hɔ nso na yɛayɛ Bono deɛ no, na Navrongo Upper East deɛ hɔ na ɛwɔ, Yendi hɔ nso na Northern Region deɛ wɔ. Wei yɛwie? Yɛwie. Yɛwie, mɛtumi asɛnde pictures ni nyinaa. Ɛna yɛwie nso, yɛstart yɛayɛ renovation work wɔ Accra Sports Stadium. Ɛnɛ kɔyɛ akɔ no, ɛnɛ Kumasi Sports Stadium nso yɛyɛ major renovation, nti na Kɔtɔkɔ koraa ɔmo home games no, ɔmo nso mfa nkɔ Tamale ɛmɔ ɔmo no. Na yɛwie nso so no, yɛwie yɛ yɛayɛ 29 astroturfs, 29 astroturfs across the country. Ɛno no mebobɔbobɔ bi ama wo, ɔpanyin. Wokɔ ɛyi a Greater Accra, bɛnya bi wɔ Madina. Menim sɛ Madina deɛ no wonim. Yɛ obi wɔ Kyɛbi, yɛ obi wɔ Dɔmpem, yɛ obi wɔ Pɛpaase ɛwɔ Tɛkwa nsuayɔ mu, yɛ obi wɔ Manhyia South, yɛ obi wɔ Ɔdan Walawale, yɛ obi wɔ Fadama. Ɛna ɔpanyin, yɛno nyinaa yɛ Ɔmo ayɛ bi wɔ ha yi, Apɛnkwa. Apɛnkwa area hɔ no so. Ah, ama bi wɔ. Ɛna yɛsan yɛ ɛ construction newly ɛ ɛ yɛ yɛ build ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ fif ɛ fɛn sɛn ɛ ɛ new Odubiase Sports Stadium no so, yɛsi ɛno nso so ama aka yɛ yɛ sports infrastructure ɛwɔ Ghana. Ɛnɛ n'ano ade cover de ba yɛ ɔmanpanyin sɛ clubs no, because ɛsɛ yɛn mpɛ sɛ nipa bɛ wu basabasa, nti yɛsi mo obiara nkɔ kɔhwɛ bɔɔl ɛwɔ park. Aban se all the teams wɔ Ghana nyinaa, yɛhyɛ ɔmo asene. Na mete si ase sɛ 900 ɛsɛn. Yɛ sika yɛ de support wɔn no. Ɔyɛ mete no nɔpɛ yi. 50,000 support teams no ɛne ɔda nneɛma bi aban de ka ho a support team bia o. Free, nyɛ sɛ bosia. Ɛnɛ nursefoɔ a yɛ yɛ yɛwɔ kurom ha, yɛnya 50% kan yɛ sika ho nkankan ɔmo a ɔmo ka the fight against COVID-19 no ɛne all the front line team no. Yɛwie a, yɛsan aten ayi ɔmo taxes ɔmo tie afiri hɔ. Aban bɛn na ɛyɛ saa na ɛmo ɛma Ghanafoɔ? Aban bɛn? Nti Ghanafoɔ, yɛnto aba no Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Nyame na enim yɛn, nti ɔde ne dua number one, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Ɔba yɛn nso so, ɔto ne ho asi hɔ. Amanfoɔ yɛka keta hyehyɛ fa ne ho saa nsɛm yɛka no nyina, nɔkorɛ bi anim, nɔkorɛ baako kora anim ɛfa Owura Akufo-Addo ho. Nipa ɛna tena ase ne ahyehyɛ yɛde bɛgu ne ho anim ase. Nipa baako ɔnam hɔ yɛka nsɛm akɛseɛ akɛseɛ afa ne ho asa ne ho nsɛm a nɔkorɛ biara anim da biara ne yɛka nsɛm gu n'anim ase. Na ano a NDC foɔ kɔfa bi a yɛkɔfa video sɛ obi akɔma no bribe, wɔn kɔtena Adom TV foɔ, ɔmo Adom TV foɔ bɔyɛ Adom TV foɔ ɛne Joy foɔ ne Multimedia foɔ, ɔmo akɔhwɛ akyire hwehwɛ mu wie no, ɔmo sɛ ne nyinaa nɔkorɛ bi anim. Ɛna ɔmo de ato a a apɛ akyɛwpa Akyɛwpa. kɛseɛ, akyɛwpa mu otumfoɔ, akyɛwpa kɛseɛ ɛna yɛde kɔma Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sɛ ɔmo srɛ no ɔmfa nkyɛ no, a ɔmo pa Ghanafoɔ nyinaa kyɛw sɛ ɔmo ma ɔmo ho kwan ma NDC foɔ yi so ɔmo ɛde gu ɔmanpanyin ho anim ase adeɛ a nsɛm a ɛnyɛ nokorɛ na nokorɛ bi anim. Wei nyinaa kyerɛw yɛkɔto aba last minute no, nsɛm a nipa bɛba abɛka saa nsɛm no dodoɔ no a nokorɛ baako kora anim. Nti yɛnka ho sɛ nipa baako pɛ na ebɛtumi aboa ama Ghana atumi pɔn kɔ anim. Mmerɛ bi atwam no, na yɛwɔ Misraim asase so, na yɛwɔ Egypt. Ɛnnɛ Nana Dankwa Akufo Addo God Nyame kaa sɛ wo mɛba abɛfa wo na wode Ghanafoɔ akɔ ɛyɛ Israel. Nti Israel asase so a yɛkɔ ɛyɛ the promised land no no Nana Dankwa Akufo Addo na ɛkuta yɛn. Mmerɛ a na yɛwɔ Egypt no hɔ no na dumsɔ dumsɔ na ɛwɔ hɔ. Ɛna na yɛni yɛni planting for food and jobs nti na ɛkɔm ku yɛn na aduane bo ayɛ den na electricity kura ɛyi ɛyi yɛ rent electricity ne bo ayɛ den sɛ yɛ rent. Yɛbaeɛ yɛabɛtetetete so. Saa berɛ no yɛ cancel teacher training allowance basabasa, nursing training allowance basabasa, yɛtwitwa mu basabasa, yɛmfa ho. Woate aseɛ? Saa berɛ no na eh, wohia chalk koraa kyerɛ dɛ wonya bi. Book and research allowance yɛtwitwa mu. Kyerɛ sɛ obiara ho kyere no, yɛ kwan ayɛ basaa, nsuo nsɛm ayɛ basaa. Nana Ada, Nyame se mede mo ba, mede ɔpanyin bi ba a masie, ma, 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 mahyɛ da asra ne ngo, ɛyɛ Nana Ada Nkwa Akufo-Addo. Ɔde mo bɛkɔ the promised land. Hɔ no ɔbɛma mo free education, wobɛnya nsuo free, wobɛnya nkanea free, owie a masan ama no ama mo eh, eh, aduane through the planning for food and jobs a mo nspendi sika wɔ aduane ho. Owie a masan ɔma no de nhyehyɛ pa gu hɔ a ɛbɛboa akuafoɔ, ɛbɛboa ma yɛn akwan mu, yɛ sukuu nsɛm, yɛ health. Ɛnnɛ me ne wo kasa yi, National Health Insurance agyina ne nan so, ɛka a na ɛwɔ mpempempemp no, aban atua ne nyinaa, National Health Insurance agu, abu me. Aban amba a, nka nnipa ɛyɛ 4.5 million Ghanaian, nka wɔn lusi wɔn sika because of bad management of the financial sector. Ne nyinaa yɛ adeɛ a Nana Dankwa Akufo-Addo ayɛ. Nti yɛnhwɛ mu na yɛnto aba no ma Nana Dankwa Akufo-Addo. Ɔyɛ number one. Na yɛnto aba mma ɛyɛ yɛ parliamentary candidates a wɔn nyinaa wɔ Ghana nso wɔyɛ number one na wɔn mboa na yɛntumi mfa Ghana nko nkɔ n'anim. Me wura mɛda ase paa sɛ yɛgye eh, frɛ wɔ nanso wogyee berɛ na wode baeɛ. Yɛda ase paa. Nso meda mo ase. Nyame nhyira mo. Ɔnhyira wo nso. Ɔpanin a yɛne no kasa yɛ yi, Yɛwura Richard Asante Yeboah, ɔyɛ Deputy Communications Director de ma Ɔsono Kokuroko Amanyɔkuo a wɔdi aban NPP, ɛna ɔsan yɛ Government Spokesperson on Infrastructure. Ne kyerɛ sɛ ɛba infrastructure a, deɛ aban yɛ deɛ ɛgu ne tirim te sɛ ayi no, woyɛ a na ɔde ne nyinaa nso ato dwa. Yɛne no adi nkɔmmɔ na yɛkae mo sɛ Okay FM 101.7.